enti ase wo ye da do wo a wo ka bia dwene hu nyansa so na ka ne nyansa mami akotu ase wa fosu di na de so abre Yesu ana Yesu ase no wo hu tokwa kwa Onyankopon ku bi ma Abusa for ye na mwasene mama kwa aba Nyansa Port TV so ene so ye di ehia oda ma on subscribe to your channel there subscribe for mama like share comment do be so ye bia ye ne ho f mama Nyansa Port TV so de sua de bia ye sua de bia ene so ye be sua de foforo oba panyi wo ye nchen ma na kwa aba ne ye fa nkoma wo ho nyina ehye so oba panyi okofo poma chichiku mama akwa aba ya ebu ene oba masan ba bio ye be sua de se ne ye ba ne de bia no baba de na maba aha Asante ene ne ma aha ya ba ne ya ba ye be wi akọ no kore ene so be sua de ene afiri wo ho mama de ye gina so pa ye papa ji atini di what din atiase papa shi ene lu mabusua sensem e kosoro ene ye gina so si sa be aba ama oboye ni nkire mu de kan say yonko bisimia ya kan sa ukire mu sen oh yonko osini nua no eyo yonko a woni ne nam na wote wasemase na wo so wote nasemase tenasemase enti se bibi to no a ewa abra amote ase na wotimi di boa no te se wa woni te se honam ne ntoma bro ti ase no sa na wo wuwie de a yonko besinya ni hobio emu otwa ebusuye ebo pokora a wonka ho ana na twanyansa yonko a osi nua mame mene no a na ekoba bibibia mu me boa no ono so boa me ye te se wonam ene se na ntoma se na woka no e se be te ba fine form enso wo ho na wato no me yonko bi si nwane mmabio akoye abuse ye abusua te se edipa no wu wie a wo ye abusua de woni nam baabi se de bania yonko osini nua no bibi to no a wa owu a wa me bo abusuafo amane a wontimi nye ho hwe wo yade ya betumi ahwe de kwa bia so wo wie de so de to ho me abusua nsaka ya de e honom no ni tumi bia bio wo na e ka me se ama wa ka me se woni ho a efunu ye abusua de ye wo yonko tete no kura se me yonko brebo yes woni ne de enframa emfa ye ntem yes ebeduru biribi no ebere di Yesu ko ne Peter edwane no kore ne Peter no udwane enti biribia se woni obi di agoro na mo won hyehyeye bi a emu odura bo modi ma abusua bi enti bi uduru ho ase wo chewu bibi a waka ye pene so a ye de ama ya pene so a ye de ade sidana somiti matiase nka ma basem bi obomofo bi ko wira na okotena ewira mkane ne efre ba bi se wotenan so okumu namwa na be edo so na ode be fi enti okọ wira mu no na echi won na yire na kwatena na na yire no ewo bema wura mu ho no wo bema no na osebo akwachire oba no aha no wanyem na osebo kwachire oba no oba no wono wode ma ne ba se onwa enam no wonye ho ade de wo mu ebra se boba edwa anam no wo hu se akwala ne da ma me de yem wo yi ne chichire no ho no wode de sie na wo nyine ewie ntiro na wo mu wie aduare ne se boba se wo yare wa anwe nam no wo pa se na me de nam kama se aba no so papa me na bidwa anam no ye mi hu ne ye no amma se bigiri se me bi kura me si ja no won peni nsem on de owe na ade
na se boba hwa akola ya ma fi di wa ye nipa onyini otimi ni di agoro ne papa ko haya no ni akola yi di agoro so o di sie wa fa no na bofo yi okọ wira mu de odi na yiri ni nyina ewu ya yera bi e hu ye kira kwan na ne baru mu na se boba no etina nti wonyini ye no o ka chen sisi baby a wodru mi ntimi fancy nti me pekọ e bia fa so na so mekum me papa na kam ni wi ni bibia me ha wadwen de wo kan wo se de anya sa wo ho bechew wo wo bechew ena se boba ka kira papa se won kire na to ne beto mi bi no wo ntimi nto no wo no mum ena be kwa akoto ape bia ba se boba kire wo kire no kire ndako buma ne papa eminim kum on ko fe nipa ba akola no di abo enipa ba kofi ono nso di abo ba kofi enti wo matene wira mu wa ne dako ena sebo ba no oku kurum kutia oya o se enipa e ba me hu se ntuma kata wo so bi nkata ho me pe bi abre ndakoro nkrofo ko se ya ba wo mu ko to mu wo bofa mu so ba ko nto mu nyina adwane ye no pa ntoma no de ba akora no se metete mehun baby e wufiri ene se boba she datete ya abo ba kofi wose nipa ba kofi ani refere yo ave de ba ye nse da okoyire se asuma se no okunu so hwi mu ya nti wo mu nka bi ene se boba te na so ti nkomo no be kan afi na akoba se akonwa ato e wa akora ni fi wo na wosu wudi hin enso obi ani bebi o mbo di nkomo sa pent mabre no no fry cool krinche se boba na te ho wate papa ni din wate maame ni din wate abusua wo firi mu nyina na obobo ni pa ba ma ni no se me kofia me no ayo nko no emu bete wo se da bi mu nte beti ma besra one ne kan ni pa ba nyakoyi ho adi wo fie ene obo maame no papa din ba bi ekọ wo no okoka ho ene ye din di hin first ndi enu wetimi ko wiram ekosane yonkon akire ni de no wetimi ko bio ebi o ha la no yonkon so abesra no asiri da koro de mpanimfo yi se mpanimfo wa akonwa ho se ye hu se abo bi ba fie ho anha abekire wo hinare wo mu kan hin se wo mu nya abo bi e ma ha ya no tete no ana ibu ni tu ibu ni tu na enipa ba kofi ko hu se ya abo ba kofi no na ole ye eju esene yonko na esene yonko me no yonko ediye ajesa samaro ye be hia mu bio abo ba kofi enipa nua ho ano nso okofa atue ni tin ku no be da no ono so ku no bi awon se ebra no wone ne nam no nyina na boni bi ani wuru mu nti ebra obeye abusua dia no boni bo mu nti boni ba ya kire se wo no hoho no wuntumi nko oyonku no hu bi ne etie no abo ba kofi ye nipa nua ne nso twem enti na me ka kire eyi ho ano papa shi se won to no bo onto no bo lum be fie abusuam amena bi da ho a wonim abontene na ane ne nam wonim de wo ho se agame kusu kwase ekohwe du agame bum se ya wo kwase so ahoma no bi se enti sa wo donko no obi na fi sam dindindin bi ba se wo wuo mu se ya chon so what else we bibi ma wo fa anye bia ma wo fa no odo na ye den etwa jama busia ode baba
papa shi so ha nana ba ku bi so ho ye say ayonko gronti na koto enya tire eno so chemu say ayonko gronti na koto enya tire no ye si Nyankopɔ obo amuo ni nyina na obi ani tire ena o share da bi say o mu medi tire obi ameji tire ni tire ni ye de dwuna sam ni bibia ena muoi ye koto si so obekọ no ene mam ko frɛ amoakuyai okoye si amoakuyakọ ene me nkɔhwɛ wo chiri mo nyina so ni wo nyina ekọ okoduru ho na ade asa na brɛ ne twem so ka sa papa yo anyo bone si ayonko guru ntira sa papa no wo ye afekubo ye kan eno no ade bi wo ho a ye de mmere na ya ade ya na mka che me na ne se wo se mmere obi a wo se mmere no oni ma ka echi ade bi wo ho e wo sa wo ye ne sa abiri no didi agura afa yesi afa na ade bi ko fa wo kote yesi oni fa abobo so wa se mmere ni nyina ayonko guro nti koto o nyetiri me ko frɛ madam fuwe obi asoma wo ko na mo ko hia ho amaba ye kwase obi anya bia ya ba wo koto enyeti ba ne sara so ne ni tuitua ne ha nemu na nka ye fra mo nyina nka be gidi pa se koto oni agoro oyokwa akọji oni we di se kwa akoda ho na mfana se eno anu no mame ye papa shi ni kasa emu nyina so kasa mama me akosua ene mama be mpoma tutu se nya kwan we so na so de fa so a kwan be na ko betima fa so aboa wo mienu a nka emma ne ha adwen ayidi emu se papa shi o se wo kasa ama onua ba no ni na fo panyini no ayaka abomu na ntoboase sa busuani bi e ka foforo bi a on fa ntoboase ena ni nipa den kasa no wo mu hu ni se wono so ba odom wa ma ne mpapa mu na abire nyina won fa mfato ho ene kasa da nyontofo de wo mu ni ma bibira ayi ana mo tutu ni de yeye na obeka ama ato akosua bempoma na akosua sewa lumba wo se ma wire mfira akosua bempoma umi ni ye wire mfiri ye ni bibia anye pepepepepe e wo do kwanso do kwanso ma wo mu obia kura atenche do TV se wo ye panyini no me sra no pa so wonto no bedi ase onto ne bedi ase onto no bo so ye wo ba ni Nyankopon ono no wini di o ka di we ni bi ase ye kan ya ye kan enyame nnim ni a oye no kore wonnim ni a oye ni nipa na enim ena binum so eso obi asebu eso ni ngegege ani eso eja no eno no betra no ho hwe no wase ose kwatan wo kono ho hwe nanso won de edi nyina won kana koma so ni ya benye to dwum se enyankonto konya me hwe de nyame beye me nyankonton konya o se esue beto ne se nyankonto no to a ato no obi e wure se da ho no afọ be hunu ase pepa nakra se pepa me nsue na to se pepa me nsue na jaye ndi o hedi nyame no a na wada mo bitima to nyame na mame na o se chem na ede enyankonto konya me hedi nyame beye me ke jesi kra boy e ko be jesi na eni manwuwe me hedi nyame beye me enyankonto konya me hedi nyame beyo me hyo me hedi nyame bi besie enyankonto konya me hedi nyame beye me unim no wahudo na de so se bi wa uti boss am se man we wa down ma to se man se musana na amana ye de se wa wonde o hedi nyame beye oba se wa ni ni manwuwe o hedi nyame beye enyankonto konya me hedi nyame beyo nyame ne bibia mame do be kan twato e wo nkomo kakra ye di ye hona ye nja wo nkomo yi a ye di ye nyina
me de my empaso me pa nwoma so correct asema pia santime mu han amu se me be nyana na me to dwum bi ba se okwantima mi wo mu bi o okwantima mi wo mu o ye kwato abe na me so na ye kwso abe na me so ketechuba abebe yensa ye mu we don't call this aqua ma pattern e we no le say bimba lanfo no Babashi okwantima mi wo mu bi o okwantima mi wo mu o ye kwato abe na me so na ye kwso abe na me so ketechuba ebuwe abebe yensa ye yimi mu kura ya kwato abe no na so eso ye kwso ni ketechuba so afi abe yensa no ya me bi anom ya no maja me falan ka ho na correct enti de be ka abe wiase di penyina na yesi so dua sa asem na ye ka lumba asem ya abai yesi wo se ye de me yonko ne ye ne me anso wo boa ubia hu bia be nyane de wo aye kontonkuro e da mansan nyina ko o ka tobo fa kwa dwim pa se ase wi ye da go di kura ni ye de ubua emuya ne basa kwa kuya na nsede ko da sikuru na nasi akukọ ni kese bi ne nam ho kwa kusi akukọ di anaju mewi anakọ anaju na akwasi chi ni hebuto kwa ku chi ni hebuto ode kwa na se hwe sa akukọ be bon omonda na okobo ne ba no kunu ukunu we wo so okọ wose ani ukunu na achi ma akukọ se ma me so ugu ni pe no aso beti no kwa so na kwa nso ayesa pupo wisane wafo se wisane ba ko ayesa na nsi na so asui twani wose aso me penti ba kwa yama de wose me se twem se de wo si ye dede no na kwa ku gina ho nti wo gina ho no eno wose wa chiri makoko aso wade minchero hwe wose ma me hwe oboto yi kwa ku si me boto so de me ma anhwe oni ni yiyi no ane bofu bi a akowira wira mu a wo ba no biti wo so opie yepe ena ade ne kwaku no wase wo mo gina ho ache muhimzo yi kwaku bo na mane na se wo so bo na mane wose kwaku na mane hwe mu wose mi mane hwe wose ni ma mi hwe wose wo kura so mi mane hwe na de meye ne se me ma do wonsa ato botoro ejabofo na boto no a wodo wonsa atumu fatu nyansa so ka boto mu nyina nyansa so na twe wonsa no nyansa so na asemu bua ni nyansa so se mate bofo de nse ku nya na aka akoko no ai bre na watwe nyansa na sisi ejabofo te se wasu boko asem nukure nyame ni mi de akukọ no wo nhye boto no nso sade wo di wase akire no ha beduru ha no mi hwe akukọ no hu hia wi ye ntede me se kwaku ne se o ma pa miensa e fa koto bibi di fa ha akukọ na nan kwaku jira ho se ejabofo wo bu asem yi nyansa so tu ni butu ni yi pa miensa na o de ma na se enti ase wo yi da do wo a wo ka bia dwene hu nyansa so na kan nyansa so na kare ne de be ma tie fo ni no okofo poma chicheko sasem na wo ka no kan nyansa so san dwen ho so nyansa so wada wo bua ni nyansa so sa pepepe awusa fo nyansa po tv so ne se de kasi yasane no badwen ma kwan so no ene so yasane be badwen ma kwan so ama yatiase ene so yasane bi e wo badwen ma kwan so ama yesunya de bronya ne yasimu no December mu ne ye wo no akofofo ma odan ye nyina nti bomodin se afi awie ye
we ma okofo pe ma ani agye se ne woni gye ne ho abibia hu ne se ani ni di nkom no okyerekye ya woni gye se ne o se ye ne nema no saa na so kyere ne odo kyere ne odo afi ya wie ye na oba panyika se yi nyame nhira wa ebe yi nhira e de ama opa Nyan Support TV so eni yemfa wunsi ha sei wadaroma subscribe to channel na subscribe my like share send comment send your person comment bia na enyefe midin eni oba yesu ma ye boa yemfa wunsi ha ya sene ye besen de hye bio ya kraw kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensia mo awotua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bio tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya